Nyankopɔn ne yɛn abankɛse ɔbɔ adeɛ no tumfo. Ade nyinaa so tumfo yɛda wase. Yɛhyira wo hyɛ w'animuonyam. Ɛnnɛ waboa yɛn ho ano wɔ Asɔfi. Ɔhemmea Asɔfi. Yɛrebɛdi dwumadi a Awurade bɛpagya abusua yi gyina ne nan so na wafa ne ntamapa afira. Yɛntumi nyɛ biribi a wo Awurade a wohyɛ ade nyinaa ase no wonka ho. Ɛno nti yɛde saa mpaeɛ reto nsa afrɛ wo sɛ ma wo Honhom Kronkron bɛhyɛ afidie mu hanom. Na dwumadi bi a yɛbɛdi no Awurade di yɛn kan. Kasa fa yɛn mu. Ma nokware no ɛnnɛ adi. Ma nnipa nyinaa nye ntom na wɔhu sɛ Onyame wote ase. Na wo na wohyehyɛɛ saa abusua yi sɛ saa nnɛ mmere yi Awurade wobɛpagya abusua yi na wafa ne ntamapa afira. Yɛda wase sɛ wode yɛn ahyɛ ase, wode yɛn bɛwie. Ɛsiane sɛ wo din ne Alpha ne Omega. Yɛda wase ɛwɔ Jesus Christ din mu. Amen. Ego, penye. Menenanum asonafo himi ekoya so ufi ne yina yo. Bari matwum. Mo nyina mo mbere wie na monenanum na esi monen. Enne ya ate asem anye yende. Na yepese yebepa ho ntama. Na yede to ne yeda. Enu nti ne yabe. Mo gyensepa yi binu. Na mo ne yenye baako. Obiara ase obema na no so aka ase bonati ebusua yi ni ofi de yede ne mam. Obiara nso daipa no nka asempa mfa ebusua yi hu na ne ekoso no de emfata enye kwadwo kase de wonfa ne fie akropon ma wonfa no Wɔfrɛ me Ɔdehye Ɔbea Pahini ya Ntiriwa. Ɔdehye Ɔbea Pahini Amesa. Ɔdehye Ɔbea Pahini ya Aboada. Nana Aku. Ampurubi Ɔbea Pahini Abibia. Ego. Abrowitia obu yebo a wo sekyia bi afi. Ene no hima ma ha o asona hene ma ha amoja ane nkati a mpanyin ma ha sekyia bia me ampanyinfo wote bi nifa na me benkum Adehye ma ha ne nti awie yɛhyiam ɛne sɛ fida da yɛ fida fofie mete so bu bisa Dr. Bu bisa Newman asi aperwetia ama sekyia bi afi ɛyɛ mfomoso a edikan efisɛ Lily wui no me na me mpanyinfo si me aperwetia ɛyɛ afenfen ɛyɛ den na obu bisa kɔfo bi fi baabi si bio ɛyɛ mfomoso obi a yi ntum sɛ yɛreka yɛn anum asɛm ɔhaw na ɔbrɛ na ɔtan a ɔde reto abusua ne ntam ɔmenkɔ akyirikyiri yɛn nenanom nya wɔ yɛn saa na ɔde ntutue abɛto yɛn ntam eyi yɛ mmea adwuma mmea mpanyinfo a
wɔwɔ asonafo fi. Nti wɔn wɔwie no wɔde me akɔ amogya fi na wɔde me akɔ Nketea nso fi akɔkyia n'anɔhemea Akuapehemea ɛne amogya mmea mpanyimfo nso. Asɛm bi ani hɔ sɛ obi bɛtutu mu abɔ. Anwonwasɛm ni sɛ kyea bi abusua na afei de ahɔho ɛne mmarima wɔmfa abusua no ho hwee awuram na wɔyɛ nea wɔpɛ wɔ mu. Wɔn a wɔnni ɔsram akatua ɔkɔm de wɔn nti wɔbɛgye sika. Wɔn a wɔnnim hwee fa abusua no ho bɔ wɔn tim wɔka nsɛm no bi gu nwoma so. Resɛe abusua no pɔtɔpɔtɔpɔtɔpɔtɔ. Yɛyɛ ofi abiesa o. Nti sɛ ahenni ɛne aberewati asɛm aba ha a obiara mɛtoto mu na ɔbɛsɛe yɛn abusua.